Ekofa ba ye miwa yare no how. Yesi enima de kodi ama obema ni wu. Yesi enima de kodi ama ne wabubuogu ho. Yesi enima de kodi ama de katita so obema. Ye enima de kodi ne amonya fibroid. Na ni nipa no be de kwa no manage because onima de di bibi ba ya. Wutimi ye bibi. Na nipa hunu se ahaban ne dubran e wo ho. Ye nipa duane ye ne bibi papa bia de ma ahaban no. Ye hu mi apia ba de carbon dioxide. Enye. Ena ahaban ne dubran no e kwa kom ye oxygen. Ni nyina echi ho ahaban na no abuni nimtia. Na me pese me metiefo hunu se ye na nanom peso no. Na ebu omo ma hahaman ti no. Na omu surade. Good. Na e den pass wo be hu so bia de efrato. Na akra anasa panni be hu no be fa onfa. Sa akra ko school na tade e hye nya obi papa ti meche no atwa ne to. No apam no se ko school. But na obi kra ko bo obi be ya asem because of say ebu ye nyama ye dubra ni nti no. Ono so nkyere hwe. Na me pese mama fo hu se ye hu ahahama bi sisi ye mfikyere. Ye musa ahahama na se wo bu sa dubra na ahahama ni nimti a enu mi bi e betimi di abra won wa hwe ya wa abra bo nyina wo hu hweda. Se wa hwe dubra na ahahama na si ye mfikyere ye de ye nuru ahaban bi e de ye dro bia sa wotumi wo mu. Good. Se de nipa bia wotumi a wotimi da so da ye no sa na ahahama no so wotumi etina ahaban bia wona ne ba na ye wo ne bema e living things na ebia ni edin ebi so ani emre etimfa haban bia se wo haban wo fa ase kan a wo de atwa hye ade na ade sika atwa onim tumi ete so wo pa na cha wo esa se wo mu ninti wo fa na sapofunu bi na ne ye be mo hu ade ba ko bi mienu na wo hu say yes tumi e wo no na se wo mu say grace gift her back na ke yesa yare na ne edin a e ma ne nya nwanwa